ahwefo a mo hwe video we nyina Jesus enhyira mo wa wo behwe video wa wo nsa beka video we bibia meserew se ne ma wo nua na wo nua nso n'anim da ne ho so ekro bi so a wo nya coronavirus no bi ana efunu na mo di o ma begu apona no sa so che ne bo a na be form e de o mo kɔ nti bisa ho se sesi ase wo wi nsuo mu nam a e de mpa ne benya nti mesere mo mo ma nim da mo ho so mo a mo wi nsuo mu nam sesi a mo behwe mo be very very careful because ye koso wi ase we mu die ade se nyame nko a nti mesere mo nya video ya na wasanya ma wo nua nyankopɔn hyira obi biara obesani video we biara na me hyira mo sani ma wo nua na wo nua nso nyankwa ro wanka mo ho baba Ahmed